ne nkurɔfoɔ no hyɛ ɛsan edi asɛmpa no ho ɔkaa ho ɔbɔ ho dɛgo di ho adanseɛ nanso na Jewfoɔ no ɛmpɛ sɛ ɔbɛka asɛmpa ɔmpɛ sɛ ɔbɛka so they face persecution wɔhyia ɔtaeɛ ahodoɔ wɔ berɛ na ɔreka asɛmpa adanti a enti na ɔtaeɛ ho ebisa na wɔn message baako a ɔreka ne sɛ Yesu Kristo ɔno ne Messiah he is the Messiah enti sɛ ɔmo ka sɛ ɔyɛ Messiah ɔmo nte aseɛ ebisa ɔmo nim sɛ Yesu Kristo ɛyɛ kapentani bi ɛba enti na ɛyɛ dɛn na ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ Yesu Kristo ɛne Messiah a ɔbɛba abɛgye yɛbi kapenta yɛ ni mu Mary yɛ ni mu nti bɛyɛ dɛn na waba abɛka kyerɛ sɛ ɔbɛba abɛgye nti wɔangye asɛmpa no ɛndi saa nso so na ɔsan preaching sɛ Jesus is the priest Yesu Kristo no ɔyɛ obi a ɔno no ɛyɛ ɔsɔfopani nti saa ɔsɔfopani no so na ɔngye di efisɛ Yesu Kristo ɛmfiri ɛyɛ Lewi abusua nti wɔn hyehyɛeɛ mu tete na apam dada no na ɔmo fɛ ne Torah the law nti na ɔmo bɛrɛ mu na ɔmo nim ɛyɛ Lewi abusua mu ɔmo na etumi edi asɔfo ɔmo na ɛwɔ sɛ otumi ɛyɛ asɔfo dwuma nti sɛ ɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ Yesu Kristo ɛyɛ priest a ɔno nso so ofiri Juda abusua mu ɛyɛ ade a wɔangye nti ɔmo persecute wɔn they should not speak the way but the more they were persecuted ɛmere dodo a na ogu so ayɛ wɔn sa na asɛmpa no na ɛɛtrɛ hallelujah Yesu Kristo ɔyɛ Nyame ɔbaa wiase afa ɔbaa ɛfɛ nipa te bia ɛde to ne ho so nti yɛhwɛ Acts chapter 10 verse 38 ɛde nkɔ ne nyinaa yɛsan ne sɛ ɔno ne adanseɛ a Nyankopɔn ɛde ama na ɔno nkutoo mu na yɛbɛtumi anya daa mpa nti ɛmpa ɛde biribi biara mu gye Jesus ɛpɛ hallelujah nti wɔ ha no a Nyame ase sɛ yɛn a ɛwɔ ha yi yɛgye di sɛ yɛho Yesu yi yɛnyɛ te sɛ Simon the sorcerer ɔno no ɔyɛɛ n'adwene sɛ biribi ti ana ɔredi Yesu akyi ne nyinaa ne sɛ ɔredi akyire ɛde ɛnyɛ biribi tumi bi na ɔde ayɛ nsɛnkyerɛnne daabi nanso wodeɛ menim sɛ woagye Yesu agye yie nti yɛhwɛ Acts chapter 10 ɛkɔ na wɔkasa suafoɔ no sɛ wɔsɛ yɛn we are witnesses of everything he did in the country of the Jews and Jerusalem yɛn a yɛhunu nti ɔdɔfo yɛma wɔte ase sɛ Yesu ɔbaa wi ase ampa ɛnya nansesɛm bi na yɛato efisɛ asuafoɔ no sɛ yɛn a yɛhunu yɛ na yɛn a yɛdi adanseɛ nokwasɛm no sɛ adanseɛ yɛ adeɛ a ɛho hia yie paa sɛ wobɛtumi akɔkɔ deɛ ɔwɔ yɛ aba nti mo a mote aseɛ bebree sɛ wobɛtumi adi bi ɛwɔ court a ɛwɔ sɛ wonya evidence a ɛyɛ adanseɛ ba adanseɛ ne sɛ Nyame ba ɔba wiase adwuman ɔbɛtena ase tesuafoɔ no sɛ yɛn yɛhunu yɛdi ɛho adanseɛ na okum no ɛwɔ ɛyɛ asɛnnua ɛno so because asɛnnua so owuo no ɛyɛ owu a na ɛyɛ anibuaseɛ wuo ɛyɛ owu a ɛyɛ atete ɛyɛ owu a ɛyɛ yaw nti ɛtɔ biribi no baako sɛ ɔbɔ mpaeɛ tenten sɛ Awurade sɛ nka bɛyɛ a ɛnkabakuwa yɛ mpaame nanso Nyame bɔfoɔ bɛhyɛ ne hallelujah yɛbɛbɔ mpaeɛ sɛ Yesu mpo bɔ mpaeɛ Yesu a ɔyɛ nipa na ɔne n'asuafoɔ ɛnam na menkasa ɔde ɛfa ne sɛ yɛ nipa 1 2 3 na ebi a me papa wɔ visa appointment ɛwɔ embassy ne afrɛ ne sɛ wɔ sɛ ɔba bɛgye ne visa na wafrɛ papa ɛsɛ ɛmupagya me American embassy ne kɔgye visa ebi a menni appointment ɛnyɛ saa nti adwene a mede kɔ embassy ne bɛyɛ sɛ mekɔtwa picture ɛfisɛ menni embassy ne brada so adwene ne sɛ ebi a baby bi a yɛtena mu de n'akɔ yɛsi a ɛbɛbɔ ɛnoa na ɔhwɛ nti no yɛbɛtumi ayɛ yɛadeɛ ma ɛdile ma ɔhwɛ sɛ yɛdile na obɛgya yɛ hɔ ɛfisɛ ɔno wɔ appointment exactly 7 o'clock nti me a metwara ma me photographer aba no obɛgya nti yɛhyire n'asuafoɔ ne duro baabi ɔwɔ yi mu asɛm a na ɔhunu sɛ asɛnnua ne so hu ɛwuo no amen nti ɔyɛ ɛyɛ ano gya wɔ no Bible sɛ he left
like a stone thrown 5 meters no child. Couple poor pie or poor pie. Or by a mission of another. If it's only me with here, but it's one to be a break a cramada. Or of a Savior to one and yes, the use of all pie. Bible said, but God raised him from the dead on the 30 and caused him to be seen. That Yankopon and Yami free a fool. Yami free a fool. And the Bible says, to me, and Yami is free a fool. Says, how to me, no should have problem. A big Kenya will nip it here. You nip it here, and you will nip it here. You nip it here, a problem. Say, you just have to me here. And we by your best son. Hallelujah. We are over. We are so anxiety. And probably only your man Jesus. Oh, the silence is Jesus. He wants her. Oh, we say no pain. And for catch right, we will first say, and now for the dead, no way. What can say? And talk 3 days after pay or sorry. It's in a young say, young papa, and poor me. I'm found to one. I am a soldier for a while. Every day, who's also the funny you are. But we can't go. I'll move one bit. It changed the whole way. So the bear, a sharp way and found the Jesus. But the person is a number. And my echo, almost purpose, yes, one or boy, and one, and that one time, not a one where years ago, and then they have one Piera is still right. When yes, they will be rolling up in the name of Jesus. And my is also my here. The only to me, I need a boy that you have you. There's like young to me. I want it. Above one is I think I'm not sure or for. They will go for. Say, any people they are sure someone for a little now we share like the Nipa on your mind when you want it. I obey to me as well. Because Papa did not on Papa was not only as good name not or car. The road here, body, the board here will be whatever. One car, that's one of the people they get this back. Whatever we are watching one, I find you putting ground and night for your mirror. And look at the side of it, there was some poor car. Or that's not what money to a 12 bar or the power, but that's not what to 20 years. Number pay the wood. Oh, the ones not put me. When Mamma is suffering, I found one son and 3 1. It's in a people who will do. I say, he happened to me. I am. Maybe not preaching before prayer. Prayer where you are here. Nothing and teaching for. They will pay it so much. But when I am compared with extra now, that's what you're happy. Or of what happy. Jesus here is so many. Already away. The nonsense one catamine. I like our little share a booby. Then they are going to toy and one liver. So that is our message. And only your son can say, Jesus. Oh, that's the nonsense. Jesus and catamine. Jesus and catamine. Over 2 minutes of obeying your milk and that is over 2 minutes of us is so nipping. Yeah, ni kwasi nipa kiyi oba sisa na wayeno apara yada na tiu sika apano oh yeah Jesus yeah kwasi
Praise the Lord. Saa Yesu a yɛka ne ho asɛm yi, ɔyɛ Nyame ba, ɔyɛ Nyankopɔn ba, Nyame ba, and he is the only access to eternal life. Sɛ wonni Jesus abayera, wonni Jesus abayera, ɔno pɛ ne ɛkwan, ɔno pɛ ne ɛkwan, obiara ɛnkɔ egya no ho, gye sɛ ɔnam Jesus ɛso. Nti ɛfiri bi na wɔ Yohane 1 John chapter 1, 1 John chapter 5 verse 9 to 11 says, we accept human testimony, but God's testimony is greater because it is the testimony of God which He has given about His Son. Nyankopɔn adi ne ba no adanse, na adanse yɛ ne sɛ, ɔsɛ God has given us eternal life, and this life is in His Son. Nyame ɔma yɛn nkwa, na saa nkwa no ɛwɔ nipa no mu, nea ɔwɔ ɔba no ɔwɔ nkwa, nea ɔnni ɔba no ɔnni nkwa. Ɔrɔfo sɛ wowɔ Jesus a wowɔ nkwa. Mmere bɛ so saa yɛ honam yi ɛbɛtɔ mmere bi ɛbɛpem a yɛwɔ obi a ɔbɛtumi ama wo nkwa, na saa nnipa no ɔwuiɛ no ɔsɔre, ɔbɛma wo daa nkwa. Hallelujah. Ɛnura na menam nnwuma kwan so na mehwɛ ɛyɛ ɛpo, mehu ɛpo bi a ɛyɛ bi so, nti mehu ɛpo bi a ɛma me historic settings ɛne nneɛma bebree. Na wohwɛ nkurɔfo afa so aba ha firi the Portuguese, yɛbɔ di Azambuja, edin a yɛbɔ yi nkurɔfo akɛseɛ a yɛabɔ wa bi dɔkɔ bɛyɛ mmiɛnsa sɛ wɔatumi abɔ mmiɛnmie mu. Nkurɔfo yi nyinaa fa apɔ yi so, ba ɔmo awuwu kɔ, Mohammed mo nyinaa awuwu, nanso mene wo yɛsoɛ mmerɛ yie, ɛbere bi dɛ ba yɛsoɛ bɛkɔ, ba saa mmerɛ ne ɛso na yɛkɔ a, yɛwɔ Nyame bi a yɛde yɛn ho ahyɛ ne nsa, na ɔno na wɔtumi sɛ ɔbɛnyane gyane gyaa mmerɛ ɛkɔ da bi a yɛstarte 2026 ɛtwame saa ɛna na metie dwom baako mehu Nyame 2018 na yɛ Apostle Professor Opoku nyina bɛrɛ so 2018 ɛde saa yɛba bɛyɛ 26 ɛde saa sɛ 32 ne deɛ ɛbɛka 64 de saa nso bɛwɔ but yɛwɔ anidasoɔ ɛwɔ Jesus mu, anidasoɔ ɛwɔ asɛmpa no mu, na ɛno na ɔbɛnyane yɛn. Hallelujah. Ɛno na ɔbɛnyane yɛn. Nti yɛhwɛ asɛmpa na yɛwɔ emu mmienu yɛn somafoɔ yɛ titire ni ɛsɛ we have the gospel of salvation and the gospel of the kingdom. Na ɔka sɛ the gospel of the salvation ɛno no ɛkyerɛ asɛmpa na yɛte a ɛno ɛsesa yɛn. I think that there is a media for yeah, so we can forward next. It is our asempana, yet it will be empty and sign by a GT and not the gospel of salvation. It's another 1 Corinthians chapter 15 verse 3 to 5. Because for what I received, I pass on to you as a person that Christ died for our sins according to the scripture. Jesus Christ will put you my body. But of all onye akwa na boni pie bini boni a wodi akyekyere ho ayɛ wadwen sɛ matapɔne nti Nyame wate anaasɛ ɔnkye ɛna mema wate asɛ sɛ Nyame ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛkye wo bɔne ɔwɔ tumi na ɛmogya no a ɔhwie guruɛ saa ɛmogya no ɔde atua ka ɛde ama enti wowɔnyɛ ɔdepɔneɛfoɔ pie woyɛ ɔteneneni so you have rightful access. The Bible says we shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Well, at the season, they know you don't have it and near my pa. It's in near my pa. I am Christo. Yeah, I am Christo. I am not to me and this I am a payment. So me, I'm free and switch. Say, Young Popo and movie. Not the name of Shafts and Pay. Well, not anyone was. I don't know how to figure how I'm going to was. Every bit of pop, time and queen and that but second young and your family, I was a we will receive the goodness of the Lord. It is assurance God has given to us. Hallelujah. It is a long and our time we are not about the gospel of the kingdom. We want to talk about the gospel of the kingdom.
the gospel of the kingdom HSS. Not being good at cheat as a banner. It's not a Sweetania or your social Jacquard. Look at me, Uncle One. Look up a tea, Namia Sona. After what I am saying, hallelujah. Now, they are Australia. You will be civilians and the war about the chef military. But you can go next. And when you go next, you find the military. It's who was that? I said, or one nature I was said, or one Natalia on the belt, or the beer. It's sad and near my 100 Napia. You do another legend. Oh, Christ, I say 1 year at work here. And you play Sikania, and I will hear you. Oh, no, hear me. If you say yes to Christo, and not the year of the apple, send your payer, Minumi, a payer on the floor. And we become the greatest exchange. How are you? And I'm in form of Cancer said, yeah, you nipa. Today, you be a trade, but trade, you know, for the four. What you are now, may not have a one. It is open, maybe Ashisha, and their mouths and your brony, and I may not wash a shop. Who watching them? I was that one channel and natural value. I was there a short book to go to book, getting to Mrs. Up and cheap to go out here. A property ground, and near my you put out. Yet to make one measure over here, is in your state in Nipa and the Bambas. Because we think that in Nipa have value to meet the mirror. But Jesus, who are frail, and near my what you are not watching, and your nation. I don't but of anything not your apostle, and now who could should be a house of other company or yourself, or Panama, not your mouth, or Joe Yari, watching, already I reside your mouth. Not what two, what cheap, near a young grass. Not what you're doing, you're he exchanged us. Exchange. Hallelujah. And who many other days through a hand. We are armies of Christ. It's all about kingdom. I think there were roots. I was ultimate team. So the need the Rasta. What so the Rasta? It is such a need. I was sitting there. You need. I was here. Who's only such a need? It was also people that you know. You whom I was out there. You was only Christian. Obia, Papa, Christo, and Indian, as you put it, wait for your Christian, and I say, wait on your Christian, not as a woman making Christian, the Matawa. Maybe not shuffle, Bacoka, one more visitation, check the airway visitation, and I call my papa, where I die. Brother, to my more Papa, people find surprise. Almost where you are not your friend, get in there. Get in there. Then get in and not of them, I like it. That one, it's in a chest. What a funny but that kingdom, I was on the lifestyle, and people, a human, different. Maybe a very chameleon identity. When this a year of Saba, this will put a result of our body, or who are changing up or what you prove it yet, and you refuse to work for me. Now, after what changing at your back lap, and we to be found, yet you threw your way to miss her. It's a about identity, and then they be my one who said, oh, for Jesus upon ye. Hallelujah. If it's a woman, what to me, as some of it. I will do it now. I am not Jinapia. It's yet to me, Jinasa and Moyamo. Not yet soon, I mean, it is a traffic light. You're so right near Suru, you color, but you need to maintain one identity. By that, you will see what God will do with your life. Hallelujah. It's Matthew, Timothy here. 2 Timothy chapter 2, verse 4. Also, no one serving as a soldier gets entangled in civilian affairs.
obi biara ni hɔ a ɔyɛ ɔsɛani a ɔde ne ho ɛba amamumufoɔ no he lives in a civilian life ɔyɛ ne nneɛma sɛ ɔbɛpisi ne commanding officer sogyani bi a wɔ mmara se nti mmere bi sogyani bi hyia Jesus no ɔse ka asɛm na ɔka asɛm no a menim sɛ me ba no bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔ ɔnim sɛdeɛ asɛm no de body works yɛma sogyani sɛ kɔ ha yɛni a yɛsɛre to yɛsɛ na afei wokɔ na wodeɛ nyame asɛm no a ɔka a afei na wode bɛtoto ho na wode bɛtoto nyansa ahwɛ ne ɛwu nyansa bɛkyerɛ ɛba sɛ wontumi nyɛ sogyani hallelujah so I tell Jesus that yɛka ho asɛm ɔno ne asɛm he is the way na ɔkwan bɛn yɛ bɛtɔ so de aho Jesus yɛwɔ nneɛma bɛyɛ ɛnan ne di kan ne sɛ ne gya nankasa aka afa ne ho ne gya aka ade afa ne ho nti ɛho Matthew chapter 3 verse 17 a ɔse and a voice from heaven said this is my son in whom I am well pleased nti gya nankasa edi Jesus ho adanseɛ ɛsɛ wei ne ne dɔba wei ne ne dɔba ɔsɔ m'ani gya ne di ne ho adanseɛ ɛna Jesus ankasa so ɛma yɛhu nneɛma bi fa ne ho ɔmo yɛhu nneɛma bi fa ne ho ɛwɔ Luke chapter 4 verse 18 to 19 a ɛno na yɛ the manifesto ɔba bi ase na yɛbɔ ne so asam a ɔnya kwan ne sɛ ɔse nyame ho kronkron ahyɛ me ma Luke chapter 4 ɔse Luke chapter 4 verse nyame ho kronkron ade ahyɛ me ma na wayɛ dɛ wakyɛ sɛ mebɛka asɛmpa he has anointed me to proclaim the good news asɛm no a yɛka na yɛ asɛmpa yɛwɔ asɛmbɔne wɔ hɔ nti sɛ asɛmpa wɔ hɔ a yɛwɔ asɛmbɔne wɔ hɔ asɛmbɔne no obi yɛkɔɔ yɛni ɛna saa na ɛhɔ ɔmo deɛ ne ɛkɔ nti te sɛ obi efiri mu yɛ convention obi efiri mu pɛ convention ne kɔ so nti sɛ mɛma anaa obi efiri mu a Christmas convention na yɛ tutu bi gya ɛsɛ obi owu a obi a ma sɔ saa na asɔre kɔ so biara bɛkɔ fie hɔ nipa ne so wu a ɔyɛ Christian a yɛbɛsie ne saa da nti no ɔdo saa Islamic wei no ekuso ɔmo adɔpte de aba nti sɛ obi firi mu a nipa no bɛsie ne saa na nti asɔre so yɛ ɛkɔ nti ɛno no ɛyɛ asɛmpɔne tumi ma nipa atwe sisa kɔkɔ baabi na change of plans obi tumi kɔ adwuma na wate asɛmpɔne na ama ne plans asesa but Jesus yɛ a yɛka ne ho asɛm ɔno asɛm no ɛyɛ asɛmpa hallelujah to bring the good news to the poor ɛnyɛ wɔn a ɛnyi sika but ɛyɛ wɔn a asɛm no ho ehia wo asɛm no so kɔ ɔnte asɛm no nti ɔgye anapɛ wɔbɛyɛ adefoɔ nti yɛn a yɛyɛ honhom adefoɔ yɛgye asɛm no ɛwɔ sɛ yɛde kɔ ahiafoɔ bebree obi a ɔwɔ wɔ sika bebree ɔwɔ aban asi ahodoɔ but ɔnte nyame asɛm ɛwɔ sɛ wɔde kɔm a ɔno na ɔyɛ ohiani wonyɛ hiani wo a wowɔ nyame woyɛ ɔdefoɔ ebisɛ no yɛbɛnante sika mpoano so nyame ama yɛ new place nti neɛ Yesu akasa ka paa no ɛna neɛ nyame adiifoɔ nso so ɛka biribi paa ne ho anaasɛ neɛ n'asuafoɔ nso yɛ ɛka paa ne ho nti yɛhwɛ Isaiah chapter 9 verse 6 yɛhu neɛ adiifoɔ no ɛka paa no ɔsɛ for to us a child is born Yesu Kristo ne yɛ nyam wɔ no nso na ɔmaka ne ho asɛm da adiifoɔ ne ka ne ho asɛm adiifoɔ ne kɔ ama me ho Jesus baako aka ne ho asɛm ato hɔ ɛna adiifoɔ bebree ɛna Yesu asuafoɔ no soso sɛ Matthew chapter 16 verse 17 to 20 ɔmo soso ɛkan blessed are you Simon oku Simon na Simon sɛ mo enipa kasa mi yɛ fɛ na Simon ɛsɛ fo ne Nyankopɔn ɛba ɔsi wei ɛnyɛ bibi bia na ebi akyerɛ wo sɛ ɛyɛ Nyame nkonko mɛgya ɛna ebi ama nti nea ebi mo soso ɛka bibi afa ne ho na yɛn yɛbɛhuru Jesus no ɛkyerɛ sɛ yɛn soso Nyame wabɔ yɛ ebi sɛ yɛ revelation sɛ wobɛhu Jesus ɛyɛ nhyira nipa bebree hu Jesus oyibo baasi Jesus yɛ hu wohu Jesus gyina hɔ a the verse 1 verse 18 ɔsɛ the message of the cross is foolishness to those who are perished wɔn a wɔsɛ ɔte Nyame asɛm a ɛsɛ ɛfase ako
Hallelujah. If I say, oh, say yes to Christ, oh, you will not put on ever. Yes to Christ, oh, you not put on Opa. And the far, what is the edit when the muscle send your bay or bed edging? Hallelujah. And that was we, I was saying, in this, and I was saying, you're finding preaching. First, we need to obey the gospel. As a man, I hear you say, as a man, and what's that one crowd the show? Say, as a man, I was so more beautiful. It is our assembly. I was saying, this is one. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel. Now, when Paul and I cast our first Corinthians chapter 1 verse 7, and our cast, for Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel. You know, it's not about baptism. He said, Paul, that's it. Now, Paul, I'm sure he said, me was, but me cast. Now, God has placed preeminence of the gospel over baptism and any other thing in the church. I'm sorry, naming ceremony where they and never be really yet. But gospel is superseding the beer. I was sorry. So, your name of this now for US. And we are better now to be next year. And no, a young answer here. And yet, it will be to make no results that you are looking for. But if it's not away from your nature, but assemble, I was saying, preach. It's another Paul. I can't church baptism. And we hear, but we are not a good young soul. Who Jesus when we are going to it was a netty to punch up with never. It doesn't come before paradise. It is a Bible. Now I say, oh, yes, and I'm saying, you're running. Your fellowship, I was said, to me, the purpose. Now, it to me, I go back as a full member. But the gospel places preeminence over baptism and any other thing. When it's a seminar, the very many people there are seminar with you and I'll bet to my man. Am I here upon us? While drop to the bill, over to our family, I want to run very fast. Last step, we're going to have a four square gospel. The four square gospel. Gospel, we are here, come and see. I teach you, righteousness is not a four. Hallelujah. I am on fire. Jesus is the Son of God. That's how we he was of the same nature God. During Philippians chapter 2, and just say yes to only Yamin, only in our head. We are back. Now, we know both of our what we are. One and just a citizen. Slave. It's really known as a citizen. But Jesus took a lower step than man. It's really known to take a lower step. And they are now, citizen. There's Ubia or Yina. It is the best translation in the world. Is divinity translating to humanity. And only the best translation. And just say you're translating English, they are back. And I hear French and their translation. But the first translate Ubia or Signal. Number 6. And you're back on Nipa. In Nipa, he said, I want to made a Sunday prayer of action. It is a King Jesus. Now, I want to key and I choose for it. Said to strange me, Nipa, the TV and son. I was sunny about that. Maybe Jesus. And then I made me one of my watching and went to that lady and would hear every one. Oh, sorry, my papa dress here. Oh, what is that? Give me a say. I actually watch him. Also, we are contact. Oh, wow. But for sure, we are near my church and the whole problem. Yes, and you a very cataphatic Christianity. And you which we cannot said, said they are met with Jesus. It
one thing I say prophecies need be empha. If you say a nipa here they want to say or only Jesus. It is men and a baby. Men are shut away the best. Young baby she was small. If you never was a gun and your own to be was small. Now the answer I did. Now we want shout. So Jesus is the Son of God. Jesus Christ will not come over. Second, Jesus is the healer. Jesus Christ was Sayama. Sayama. The other thing now, Obama Mucha two and Christian in 12 years. Bible said, "What she said, what she akobebia when young." They do the phobia when young. For bad situation that the two year no one. Obama Mucha two. Besides, and Mucha he anyone to be. That is the other or not only the period and only the free period. Maybe our period. If you are much too, the secret now that papa. The most important was the much of a poor. Did you papa to me and man? I'm young, a chill, but no one say Jesus. It will be silent. It is a opinion of the initial chill, not never the chill number. So to be so Jesus and that you to me say for Benjamin Satan more than a two try. It is a net that will be a now swatch. For yes, you give what a summoner banquet. For yes, you give a trials. There kidney disease. For yes, you give a son and a trials. There are problems, stomach problems, menstrual, irregular menstrual flow. For yes, you give a trials. Jesus is the baptizer of the Holy Ghost. But the whole problem is push. Because me the whole problem and the push. Till the Australian people tell me but the whole problem push. And the other in so much but we go to the push. When yes to team so big was one more young, so just a super. When yes to team with yes to team. Jesus is the soon coming King. And check. That pay or that now the Maya and Toshmi, and Maya. That's only answer the Maya and Toshmi and Maya. So yes, that's a yes to them and Toshmi and Maya and Toshmi and now we don't do so. That's a walk. What's one? Apparently, sir, woman. Ẹ̀kọ́ bẹ̀ẹ̀bi ọ̀pọ̀ kàásùà pàpọ̀ òyà pàbẹ́yìsì ẹ̀sìsò yẹ̀nkwan ìkọ̀ kàásùà ọ̀nkyẹ́ ọ̀tàn ọ̀bẹ̀bà ìkọ̀ kàásùà n'asẹ̀ wùtàtúbọ̀ ẹ̀kọ́ kọ̀hwẹ́ sí cartoons àkọ́sù òhwehwẹ́ bíà n'aka ẹ̀kọ́ pọ̀pọ̀pọ̀pọ̀ náà yẹ máa ṣe pọ̀pọ̀ sáré bèbèrè tiẹ̀ ọ̀tìkẹ́ ọ̀kúrẹ́ ẹ̀ Jesus olùsọ̀ ọ̀bẹ̀wò ẹ̀dẹ̀ tí mo sọ̀ ọ̀wọ̀. It is a number one. Here's what I offer. By the you Jesus. You slow. It's a warning assignment. But this one, hallelujah. It is Jesus now open. Open the family new year. And to put in a year and then you are teaching a year. You go to 2 man back. Our body has. Give me last one. You are open. Yes. But I don't know that you be that you ask me. It's the time to listen. That don't go almost about 33 years. But Jack my good was I'm going to catch up to the home within about 3 minutes. No, I'm going to 99. 3 minutes. But yet, now, or said, oh, now watch you and back or back. Why you to a pound? Why you recall it? Or come on in the back of them when you're not going to one in house. What would you drive a fruit? And what's who this will do? And I know you grow up. And then they will have power to Jesus. Now, some are crying. You do know. And our cancer said, I'm not hearing you up. Ti me ni agro me na hyehyɛ nyame nyame mpa ni agro
Bibi wɔ hɔ nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛnyɛ yɛn ne honam ne mogya ɛna ɛɛti yɛne bie ma tumfoɔ ɛna ɔsɛ mogya abobɔ around na nneɛma ɛhyehyɛ ne boto ɔtwebea yɛn akyekyere ɔso yɛ pemfoɔ de kyerɛ wo so yɛ abɛwo ɔfa bɛba ɔbɛwu ɛna ɔka sɛ ɔmo ɛnyina yie srɛ wɔntwe ɔmo ase ɔhwɛ na mpo a wobɛtu no wonyina yie a twe ho te saa honhom no ɛtu a bɛha afei na ebi ma twa ho asubɔ ayifoɔ no yɛsɛ wɔne kɔsufoɔ no wɔ ha na wadane ne ho na wobɛmu na baako atane ne ho afei na sɔfo no hwɛ pasa to no so wɔ yesu din saa wo naadaa ne wo ho ne come out Jesus name afei na ɛpupu no fam yɛwɔ tumi hallelujah yɛwɔ yɛnkura bansɛ yɛnkura kaba ba Jesus yi a yɛde yɛn ho ahyɛ no so ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛbɔ yɛn ho ban ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛhwɛ yɛn so ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛka yɛn ho sɛ nyame bie wɔ ani ama wɔn ogya a ɛtwa wo ho ahyia a wɔde bɔ ho ban nka wo ma nipa take you for granted sɔre wɔ kora a yɛbɛbɔ ne mpa Lika basata, teola de mopa, lika basata, lika basata, lipe lipe lipe, luka basata, bakata bakata bate, leka bora basidi bidi apana, lipe lipe bakata, rati bidi apana basata bakata, lika basata bakata, sata bakata, leka lika lipe kapati.
all is grace in place of grace already given. Walk the mighty one. So Jesus, yeah, I can't answer me. The mighty one, you know, or I got poor or two so. It is another chance. Yamiye baby can see the Mawa. Oh, I call enough for us here. I call enough for us here. And then your vampire way. May your eyes see potential.
How are you serving God? How are you holding Him? Yes. Obi assign ever. Obi assign. Whatever your papa or I never done. No powers. Listen, chair, Baba. After seeing myself in this course, let me make a difference. I was so coming here. What you go from you about me? Let's say I show you more comfort. If I teach you free up in the lecture, we did say, yes, Christ, when you now go over, we want it to go with you. Now we bring with and was so faithful. And then the 5 years, 7 rats, and then the crash of one. When then the penalty, we want our agony into every people. Amen. Amen. Sure. Amen.
asɛm paa ewurade ɔte nsa kyerɛ ma na ɔgudu ɔreyɛ wɔnyɛ yɛ mu na ɔnam do reyɛ obiase mu Jesus wo asa awo a wɔwɔ ɛba asase yi do ewurade ɛma wɔn pa wɔn kum wɔn.